Mpanimfoɔ and obi nya asɛm a ɛyɛ sɛ onim nso na nso a, but there are certain offences bi wɔ hɔ a wo commit a, mebusa wo, mebusa wo nso na honestly and make sense to me a, it becomes very difficult for me to intervene on your behalf. Ayɛ sɛ wotwi car na onni license na police na wowɔ bi na wagya no wɔ baabi a anaa expire koraa deɛ, ahu sɛ ɛno no yɛ adeɛ a yɛtumi pardon wo because wokɔ renew ba wonni bi koraa na yɛkyew a, Sir John, deɛ ebe deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ yɛ yɛ yɛma mmara no ndi na fine bi wɔ hɔ a yɛmpɛ kwan. So that's what I'm saying sɛ yɛ it can happen sɛ, it can happen sɛ nipa no bi a ɔbɛ take that step, but akyire wobɛhu no no bɛka wɔ na mami nyɛ akyire di. Ɛno deɛ woka deɛ, because obi wɔ hɔ ɔnka ɔnka relative bɛtumi afrɛ wo. Obɛtumi aka sɛ, "Oh, me me ayi bi na city guard ɛkye me," nti you would want to intervene. Nti ɛne deɛ woka no, so ɛyɛ possible sɛ nipa no we give nipa no the benefit of the doubt, but nipa no tie a ɔsɛ ohun offence a ne ho nipa no commit yɛ ni. And sɛ ɛdwa mi ba na mi tie na ntwi ka sɛ ntwi ɔmo aso, ɛyɛ fine no, ɔno ɔkɛ ɔsɛ yɛn fo me de me, I don't agree to say yɛn fa nipa ntum sa. You see, already yɛ prisons ayɛ choked, yɛpɛ kwan a yɛbɛtumi adi congest, ɛna mfonsoɔ no bebree koraa na it shouldn't be sentenced sɛ yɛde wo kɔtum. However, deɛ nanka me mepɛ ne sɛ John yɛafan no wɔn ama wɔtwi awie no, ɛwɔ sɛ for 2 months, Sir John, anɔpa biara no yɛma wo kɔpra hɔ. Ɔde sɛ de bia nwura ba hɔ because edwom anɔpa biara no for 2 solid months anaa one month o de, yɛn hyɛ aseɛ for one month. Sir John, can you imagine sɛ anɔpa biara wokɔpra baabi for even one hour, o pra non stop for one hour na yɛgya wɔ ama wakɔ every morning? Sir John, mengye ndi sɛ even yɛamfan no wama wɔntwie sika na every single morning yɛma wo yɛ yɛ yɛhwehwɛ baabi a wote na yɛma wo bɛprapra dwom a na yɛhyɛ wo uniform na wo pra. Sir John, waa no sɛ de a wobɛwie no, wote sɛ obi kura ɛka ho asɛm a, wobɛkɔ akɔtu ne fo. And these are ways a nso no yɛbɛtumi ɛde apunish obi asan de aboɔ ɔman no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛnsa ɛnkɔ fa congestion bi amma yɛ prison. Sɛ ɛnyɛ offence bi na o kyini tum, kyini tum, kyini tum, na obi a ɔkyini tum 1,000, ɔbɛ commit the same offence 1,000 times. But sɛ ɔma no yɛ adwuma na public de bia obi atwam, imagine sɛ anɔpa biara no yɛama wo prapra roundabout hɔ ne edwom hɔ na obi ehu a, sɛ papa akwa na yɛkyerɛ no na ɔse ɔde nwura akɔgu a, ɔbusa ade. Wei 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 na ɔka na sɛ mi. Sir John. Wei na wo de ti wei. Ha? Ntaale. Yɛakyew. Yɛakyew aha, yɛmfa bɔɔla ngu hɔ. Mesi akyew bɔɔla nti wobisa sɛ makyew dɛ bɛn. Makyew bɔɔla no nti. Akwa no kyɛ sɛ. Sir John, ɔse aden yɛka ɔka sɛ makyew, ɔse aden kyɛ sɛ o. And you see, the way a hɔ no nso ayɛ no, ɛmoa mede biara meka sɛ even wo fie anim sɛ woma hɔ ɛyɛ tan a, obi edidi na rɔba bi kura na oduru a, otumi to because ɔno fi sɛ rɔba kakra na refuse kakra agada hɔ ma memfa me deɛ nka ho. But sɛ ɔno yɛ neat, clean, wa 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 wasiesie hɔ kama, nipa no bɛ ɛde adeɛ no bɛto hɔ koraa na ɔbɛdwen tuutu. Ɛnni ɛhyɛ ase akyi sɛ ase ɛnu a yɛakye, ɛnɛ nso ɔse yɛakye, ɔkyena koraa no yɛbɛkye ɔkye because still na no ebi mu nya hu sɛ yɛkyekye kɔ until sɛ adeɛ no ɛbɛhete nipa no a, yɛtumi yɛ wei toa so. Sir John, meka me kyerɛw, yɛtumi yɛ toa so 2 weeks na de bia yɛkyi nipa baako koraa. Sir John, amanfoɔ bɛgyae because imagine sɛ wakɔgye obi ɛyi 20 Ghana ana maximum 50 cedis na wakɔgye ne bɔɔla na wobɛto egu na yɛakyew na yɛ fine no 1,200. Sɛ yɛ wokɔɛ anaa wobae. Enti wokɔtwie sei sika no a, mese ɔkyena wonkɔgye obi bɔla ɛmbɛhwie ngu hɔ. Enti me deɛ for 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 me deɛ the way a wɔn ahyɛ aseɛ no ɛyɛ fine no yɛ ɛyɛ kɔ anim no na aside fine no na yɛsan de punishment punishment no yɛma nipa no mbɛprapra hɔ na nsiesie kurom nso. Sɛ anɔpa no ɛma yɛ yɛn. Yɛnam kurom ne yɛahyɛ wɔn ataade na wɔn pra ebi sɛ ah na wei mu nso ɛ. Ɛsɛ Na wɔn sɛ tu wura yɛnhyɛ wɔ wɔn ataadeɛ koraa wɔn na anɔpa biara no no ɛwɔ sɛ yɛde yɛgye wo one hour ɛwɔ sɛ ɛma wo identify wɔn pra. Ɛwɔ sɛ Mese identify sɛ wɔn. John every morning na wo wo wofa kaa efiri fie aba hɔ abɛpra asan kɔ back Ɛwɔ akɔdware ɛwɔ koraa na wo a ɛwɔ wobɛ feel ɛwɔ sɛ pain. identify wɔn ɛno deɛ ɛwɔ sɛ identify wɔn. Ɛno nso Ɛyɛ deɛ sɛ abia oh sɛ anɔpa bi wei a adwadifoɔ mmaa koraa na wei ɛpra naming daabi. and shaming no. Yɛm hyɛ da identify wɔn yɛn musa sɛ ah na wei mu firi he. Oh wɔn na ɛbɛto wura gu ha na esi yɛsi na awɔtwe mmienu wɔn Yɛahyɛ mpra ɔmo ha. ataadeɛ ano ayi sanitation ayi Ɛhɛn. ayi Ɔho. workers. Na yɛmfa nyɛ biribi akama nti. Nti yɛ yɛbɛsrɛ yɛn nyinaa yɛntu yɛn ho fo but sɛ John me deɛ still naa no me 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 nhyɛ da ngye ndi unless sɛ mehu sɛ obi tumi ɛfa ne bɔɔla efiri fie ɛde ba kurom bɛtu gu. Ibrahim. Ah, how? Wei na ɛnyɛ deɛ ɔmo ayɛ no wɔ dwom a like sɛ anɔpa ma ayɛ bɔɔla Ɔse na ma fa na ma ɔse san de sixty atena percent. ma san de atena kaa mu akɔduru kurom na mede ato a abere a saa bɔɔla no yɛbɛgye me a mɛtwia na between 2 cedis to 5 cedis Ibrahim. Because woyɛ bɔɔla no bebree a ɛne deɛ wontumi mfa ntena kaa mu mba dwom deɛ wotumi bɛ wode bɛhyɛ polythene mu atena trɔtrɔ mu aba dwom abɛto atwene no deɛ wɔn sesa no wɔn ngye wo more than 2 cedis between deɛ ayɛ a between two Ibrahim cedis to 5 nkurɔfoɔ cedis yɛ papa. Ɛndeɛ ɛwɔ sɛ ɛhwɛ wɔn adwene. Nkurɔfoɔ yɛ papa. Sɛ ɛdwon ɛwɔ sɛ ɛhwɛ wɔn adwene. Nkurɔfoɔ yɛ. Ɛwɔ sɛ ɛhwɛ wɔn Ahomakye adwene. no wɔ ɔba kurom a. Yɛsɛ ebi mu koraa tumi gya no wɔ ɔtrɔtrɔ mu. Ebinom Nti tumi gya. Trɔtrɔ driver no nso duru baabi sɛ yɛ agada no a Sɛ ɛnyɛ na ɔte ɔno sɛ deɛ nso ayi ababaa yi ato. okuta yi okuta yi a ogyina hɔ yi wei sɛ obetumi de aforo kaa. Ayi na sɛ ayi wei ɔba de Wokyerɛ ɔde yɛ bɛforo ɔba ka wei. bɛgya ato wokyerɛ yɛ ɔbɛgya na ɔkaa mu. Yɛgya si nkyɛn hɔ a. Ɔbɛsɔre Ayɛ agya asɛ ka ne ni. wura fi. Ɔbɛsɔre agya na mu. Ɔbɛkɔ akɔyɛ Gye sɛ na koraa no ɛbɛyɛ. deɛ kyɛn sɛ anɔpa trɔtrɔ no mmaa no bɛforo a mmaa no na ɛyɛ bɛɛ woyɛ bɛrima no ayɛ bi deɛ a na ɛsɛ neɛ wo soso mmaa no deɛ deɛ nti a meka sɛ mmaa na ɛyɛ no sɛ mmaa na pra fie mmaa na ɛsesa boaboa bɔɔl ano nti wɔn na wɔn yɛ wɔn taa yɛ ɔho nti kwabrane nso de ho gyim deɛ a na neɛ gye wo yere na de asoma Saa wo. Saa guy man no deɛ meyɛ sure sɛ ɔno Wo yere na de asoma wo. Ɔkɔ sesa nwura no wɔ Ɔmo no deɛ dwom. ɔ ɛyɛ ɛyɛ within ɛyi hɔ Ɔkɔ naa. ɔkɔgyegye wɔ dwom na Ayi ɔde deɛ abɛgu deɛ hɔ. ɔkaa sɛ ɛyi Ɛɛ ɛyi adɛn no. Ɛɛ. Ah ɔno deɛ ɔhwɛ a dwam hɔ a na ɔgyegyeɛ na ɔbɛ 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 Ah. ɔkɔgye nso ɔkɔgye sika o ɔgye ɔgye sika. Ɔgye Sisi sika. ya na ɛde bɛma wo two ne Sɛ five megye yɛsi a wobɛtwa Sɛ wogye 1,000 two. sika a wogye sika a wɔ sɛ wode kɔ Baabi baabi a a yɛ ɛsi yɛ Site baabi a yɛ na sɛ ɔde yɛ kɔ yɛ site bɛ na wo dumping nso site woanya bi wo na mfa ade soɔ kakra wɔ wakɔ so akɔ woanya dump. Na sɛ Nti ɔbɛgye na wabɛto atwene na wode aba abɛgu kwan ho deɛ ɛno deɛ enti matefoɔ matefoɔ a motie me anɔpa yi. Ɔmo nso mmoa yɛ. Ɛɛ ese polythene polythene ahomakye deɛ no mo inspect ansa na wɔn aforo kaa no ayi ese matefoɔ no ahomakye ahoba paa ahomakye na wɔn a wɔforo cars no yɛ a mo inspect wɔn polythene na wɔn de foro no mo musa sɛ deɛ na ɛwɔ mu. Obusa wanka no korɛ. Aa sɛ de sɛ de sɛ ɔbɛtuma Ɛyɛ hwɛ. sɛ ɔgye bie. Ayi wɔbɛforo maame maame hwɛ ɔbaagi nim deɛ na ɛwɔ mu ɛnyɛ na ɛyi ne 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 dressing bag o sɛ deɛ ɛka no ho na mmom ne polythene bag na ɛka no ho no. Edwa bag Ɛno na ayi ekuta edwa bag no maame maame nhwɛ deɛ ɛwɔ mu o kwan because ɔbɛtumi agya wɔ kaa anim ɔbɛyi asa de abɛto abɔnten ama no ha adwen nti mo nyɛ ne saa ma yɛ why na mi ntwa me ho mmra me ba a me nua Vansi Nkum ɔwɔ honhom mu yɛba yɛ si yɛn. Branch elections na wokɔ no, wo dues a party nhyehyɛeɛ mu no yɛsi tua no.